nansi pagya wodin ye shewdin na mo nyam ye ma wodin sansa wo ye kese wa wo bi ntumi hwe mo ehu mo wieda na so da ho adi sɛ nyame ba sakro agya oba na ho konkro de so nyina ne sɛ mra wo asɛm ba yi na mo asomdwe wo asɛm so fama akra biara na mo asɛm so na fa ye konsuo ho dwo adwa da branda bu kwada ya wada ne fie ne de twa to konkro de me so nyina sɛ akra bi mpo nyankwa ene de twa to nka asɛm nko awieye na akra biara wo ha na nyankwa sanso de tumi ne ahode adom badada fa honhom nyina hyɛ ne na sanso ama wodin ne so and Bonyam counting, amen. Bon some can see a pabio. Farmer Jesus Christ. Radi Yesu Christo won shroud. Amen. Nipa bi Awuah, be very careful about the false prophet and the false teachers. Men kasam faho, but me bosso kakrabi na achiro. Matthew chapter 24, Christ a false prophet once. Verses 23 down. 24, 23, 24, 3 down to 10 no. Okay, default for once shemu. Yes. And now Matthew 24, 23 and so on. Okay, default for once shemu. Yes. So for Madam Mausa way a default for Mamenka Samanchro. Matthew chapter 28, 16, 19. Was here so for Duba Kunisimo Galilee. Bipa yes, which I want so. No, Okoto Soren. Now, a Binuji. Now, yes, Christo Baba Casatra once said. What was so near Sassi to me in our mammy. And to Munkonquaya man a man you know, Messiah for. Now, the origin in a moment a jar of bunny on concluding him. Now, fair Muria, Monchurch one side. One day, the Amasan you know, so could see Meba. We also shall minimum our none in our Cosiria say. Amen. Amen. A dear Baquas and son said, O dear for Bia Obaconwa, the day and the John Revelator, the young corner, when you dear for Pamfufro. A Pamfufro him, ya Kenya Miagene. Yes. Jamaso, amen. Amen. Ya Kenya Miagene. Yaya Sumi, a number for some. Near Dumia, and so. Ane wire ayanyam juma yaya bresu ya hon konkono som Amen. oje me so amepa amen Amen. e kam what ukodifo bi a ono o charge o setua sika wa kromfo me so ade aban kromfo ansa na abehu me oju 2 cedis kura wa kromfo yanya pansu ya kwankyera yako ya kyerɛ nipa kwan kɔ Yesu Kristo ho. Amen. Ya kyerɛ no ɔsoro ahenie. Yesu Kristo na wɔ hɔ no kɔ no hɔ. Nti si ya kyerɛ wo na wo wuri Kristo a na wo kɔ Kristo ne hɔ gyeme so amen. Amen. Na Kristo de ne honhom dom wa. What is it? Yes. Nti no wɔse hwehwɛ ɔsoro ahenie. Ɔsoro ahenie no yɛ Christianity. Tene ne yɛ temu no ayɛ Christ. And now Holy Spirit. Na train any the yanum abadi abai. That is Christianity. That is Christianity. Anya yanyo sumu Kristo somono. Anya kofan chene. Kofan kalchade. Kofan wanyinto. Kofa chichidiachi. Kofa kutreti. Kwato krado bra yankansi mawo ni nyina ya konfonioma wote be so amepa amen Amen. obi a wo ya bibia nka ya Kristofo wo ya enemy to the cross me ba cha what ya na American. Yes. Amen. Amen. So for we wo ya nsankyerane sankofo no mo ya nsankyerane na no amekọ na me na ba ko ate ayira
Watre ne nsa na me nan ne bato aso. Enti ma me nyini. Ma me nka nkyerɛ. Awurade Yesu Kristo ye nhunu won sankyerɛnim. Wo be so nhunu Jesus Christ a ye nhunu wo miracle mu. Ye hunu wo nasem mu. The bacha what you say? Ye hunu Yesu Kristo wade mu. Nasem. Obi anka bi wade mu. Nasem. Adifo atrofo ne amoa mienu na operate won moa. Mienu. The can be a decent. I think 16:13. Osina bi huna mfimi ensa wote semponkyerani. Obi antia bi. Wose mi hu ahunhun finsan. Ensa wote semponkyerani. A wo mu te sade baaboa. Emponkyerani. Se wo free otwease nanum. Oka otwease a is talking about the Satan. Ne aboa nanum. Aboa ne ye de obema 666. Ne adifo atrofo nanum. Ani adifo atrofo anum. Na waya homone ahomo ye nsankyerane. Waya honhomone ahohomo a waya de abai. Nsankyerane. Nti munya very careful. Oje meso amepe. Amen. Amen. Me ba cha wote. Pa. Nti so obi adifo atrofo abo atini mu ba akoya de yan. Aponkyerani. When me say aponkyerani ho na wo woje poison. Akwasi. Mponkyerani no omo na wo woje poison. Abetena ni mu a wo ye nipa a pabere osu. Su sobere osu. Yes. Ya bo a wo ye dangerous. Woje me so amepe. Amen. Amen. Number 2, Matthew chapter 7 verse 15. Mohwe mu ye adifo atrofo. Hwa hu ye adifo atrofo. Wonam nyantem mba mo nkyɛn. Wonam nwantre nnwuma mu ababa wo nkyɛn. Obaba wo nkyɛn sɛ sɔfo. Na wo mudi. Obi anyame asoma no na ne mudi a. Oyɛ pataku adufurupɛfo. Wɔso ayade abaaboa. Pataku. Pataku. Pataku nso yɛ adufurupani onim ɔmen. Enti wo yare a wuyo. Obɛsa ju sika sa mo agu. Pataku honhom. Pataku honhom. Wo yere ho afa. Ah. Obeje no. Obeche no. Jeme so amen. Amen. Enti ade a mo nsa no nso ne sɛ wo de study o ma efra ho adifo no nyina obi a yɛ proud. Antan. O ma yɛ money conscious. Skani bre. Ebi abetre kurom ha. Ah. Ana maba wa ni mrantie kra de o mo mpe mai. O mo kuru no ma kwa adwuma no. Ya se sankonko ni na asan. E de aduru ho. Na achewe obi senum soburoso wagimi. Wo de akoto soburoso ne bia fagu flapa mu ne bokosu agum sanchia. Abeche. Ya se nyankopon nwosra eye soburoso. Anya noa. Wogime so amepa aban. Temi sra wakwaji bia akoto twene. Utra nyeye ye ba ma ba yie. Wakwaji nsuo bia akotu agu. Utra nyeye ubenya honhommone. Wakwaji bandits bia to nsa. Holy Spirit want time. Me so want dia bai. Want time. Time. Ntemi bi na me nhyai trasa ngonkuru ntimi mu. Ah. Obaje Yesu dia Holy Spirit ana your offense. Ono no bambofo. Munya akini. Woje me so amepa amen. Amen. Sa obotne na ebra. Bunkotodwe wo mukase kitchen. Fra urade obaje wo so. Me pa cha wati ase. Akwasi. Obotne na ebra wo de bunkotodwe wo kitchen bathroom. Authority so what the process tena so. Fra wa urade. Oba de abai. Obaje wo so. Amen. Amen. Munya wo ma chiridie. Yo. Bibia wakwa akwaje no. Ukwa atotwene. Yo. Ukwa akototwene. So for omo boy Yesu Kristo din, omo monetene nim. Omo anka so omo ntene. Omo ya dwamanfo cha asofo nyina. Omo sa na am robbers na nam, omo di nipa moja na ya rituals. Nipa moja. Ansa me kekan bi wo behu omo na kawaka kraka na hihwe omo nsa.
omo nyina ya awkward. Nti very careful. Amen. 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 Shall. Afa na me ba message no so. Dia me din na me nyina ya Awurade asem o. Me ni asem bia de ma. Me ni bibia de chew. Dia me wo de ma o e Nyankopɔn asem. Amen. Ano na Kristo dia ma me sa me mfanante. Woje me so amepe. Amen. Amen. Nti masra wo sa wo ha. Now nim Kristo, you are wasting your time. Yes. It's better for you so be who Jesus Christ. Woje me so amepe. Amen. Amen. So obi ka kire o se nipa wu a me ba kansem bi atro. Proverbs 15:24. Enkwa kwa ikosoro ma onimdifo. O se enkwa ekwan ebokosoro ama nimdifo. Nakwati asamado e wase. Nakwati asamado a wase. Me kira wo nioma mienu yi. Onyansafo mfa na nadinim no so. Amen. Okwasia na bepo. Efise okwasia po afutuo. Okwasia ama na gya ne na di awerho. Obanya nsafo ama na gya ne gye. Nhyira ne nipa wo hye na gya kotokuo ma. Nhyira ne nipa wo ye na gya nsi anamu. Ade aba ko amenim ni se nipadua kane ne nani. Yes. Na se woni nya wo nipadua nyina be ye kusu. Nhyira ne se ye kwankyerefo wo ani wa ehu na kyira de. Amen. One Jesus Christ. Amen. Nti ya Kristofo ye ni kosua ya Christ. Amen. Woje me so amepe. Amen. Amen. So obetie me ababoa wo. O se nkwa kwan ebokosoro manimdifo. Kwati. Na kwati asamado a wase. Ye wo paradise and ye wo hedges. Me se ye wo de aban paradise and ye wo de aban hedges. Anasa asamado. Na se nyoma mienu yi ayatwane ya bia. Me se ade aban Atwane ya bia. ba bia yakotwen agi a report. Atwane ya bia. Na nipakuo mienu ena kwa sa atena bia ho. Wana wodi Yesu Kristo tie. Age na samadi. Anantim wotene na emu. Safo no ko paradise. Bonsem kase ma Yesu mame. Safo ni nyina ko paradise. Na paradise aya huhumu atwane ya bia de matena na efo. Yesu Kristo ma ya no nani ho. Aya Christ and created that portion. Amen. Purposely for righteous ones. Yes. Yesu nyama ya no natri ni ho. Akwasam. Me kan si a wo yamba hyew. Natri ni bia ni ho. Yo. Efiri Adam so ba nyina no. Omo qualify tenene. Ti adu omo nyina kogu asamado. But adia ba ko wo mo ni se. Wo mo ni abonefo no nso na faako. Asamado ho no. No omo ni abonefo anyade ya ba. Na faako. Na faako. Jemeso amen. Amen. Kristo ba ya no. Ade obo anadwe mpo se wo the separation. Ababa atrenefo a aginadi. Wo jemeso amepe amen. Amen. Ani abonefo a apone nsem entem. Nti Kristo di kan nyame asem wasase so emfiem yansa. Wo jemeso amepe amen. Amen. Wo kan nyame asem a very solid word. Waka sampotre hiafo awasase so mfiem yansa. Obi a oji ni di yansa na wo wuo no. Me ba di ka ka kire ye obi o ho a won di kan ji Yesu di ye awu ye. Yes. Me ka sema kire. Ana Jesus nso ba na nipa ni bi nso awu dada. From Adam redeem na nipa awu dada. Na sadi abaya no be qualify for paradise indeed. Jesus efra asase wesu ni wo wu ye no wan hwe abeka se Yesu awu ade o me beka se bi akere wo enyi owu ni asamado na bekum Christ nya Lucifer ne kum Christ wa ka se bi se me wo ho kwan se me de me kra to ho na me sa wo ho kwan se me safa enti Jesus osana se nua no so no last more kan se ja won sam na me de me ho ho ya de ya ban se into Christ release in the spirit ama naja and ono afa ni so akwa asamado. Amen. Woje me so amepe amen. Amen. Na Yesu kwa asamado no nyame asem a no o kan wo asase so no
okotoa so wa samado na samado no oyusu only 2 days and what they can sampa no de 1 day sorry. Amen. Oyusu only 2 days and what they can sampa no and what de 1 day here they sorry. The asamado yankenkan Peter ngoma no 1 Peter chapter 3 verse 19. Verse number 19. And no much no coca some child home my worth yasia to tell no way else what then. What is here? Jesus Christ, Ekwa Samado, Eko ye crusade, or Kokanya Mia some child one at Teteno, why yash what then? Noah pencil, Yes. Adam pencil, Seti pencil, Metusala pencil, Matatia pencil. Yes. What is here? And the Okwa Samado, Koka some patchera. Said ya baya, woman subenya dad ya bay. Amen. Because dankwa any motion. Dankwa ni Abraham. Ninimu. Dankwa ni Adam. Yes. What you say, amen. Amen. Only Christ alone and the Kura and Kwasafwa. Amen. Obon sama no anka mepe. To akwa samado. Koka sampano ewo. Said ya baya wa ubaji adino. Amen. The man will do a summer home. What started so Kenyam some 1 Peter 4 verse 6. Gentle cocas and patchere and phone so 1 hour won so or cocas and patchera. One attends any poor one. Sadia Bayata would be attends any poor one. No sensory and go pontier. Now what Tracy said when Yametia whom. What you may swam amen. The Christo, yes, you can say your own anakwa kunimo. Well, we all know. Who fire actually we was all. But the Jesus or quite some had no crusade. What does it? To send your make Casayan or Cocasawa. To a Casayano. Abraham, so yes, Sudin was no. The name turn on 1 year. Jamasokasa, amen. Amen. Abraham Ginidi, Isaac Ginidi, Jacob Ginidi, a general Bushra Quantum, no. Amu Ginidi, Moses Ginidi, Joshua Ginidi, David, Solomon Quran, on also Ginidi. Into one Ginidi, according to John, as a Matthew. Radio, or ye won't free as some ado. Yes, I was not called paradise. Now, Ansana, Womanobako paradise, a certain man, Judas Carrot, and yes, Christ and Nam. Ono akwa samado ama kuramfua wasana senu yaso wow can ho paradise first person ya wodi kwa paradise anya Abraham anya Isaac anya Jacob kuramfua no first person ya wodi kwa paradise aya kuramfua no amen. Amen. Why a cromfo? It was an assembly as 1 year, you budukum for Namfam. What's that here? And why accepting the fault? Yes. What's an assembly as no? Want to debate? Have you? Why not? Why not? Ninu yet was winning Uncle Papa. So I don't miss Nampa Joe. Najay. Man phone you also ni Messiah. I will tell you. Johuna J. Ana Kuramfuano. Someone also son on. No Jina. Oh. Jamaso amen. Amen. No sin to what that soon thrown Yanko Pong. Dear. And to what that soon thrown Yanko Pong. Baby, I will boy. You know me on no dear. A fobu a fat again. And the ansaka. Yes. Na papaya was sunny way. Oh. Onya bonibia. Bonibia. The one I used to done and he said, because among the disciples, no, Obian to me defended Christ, including a mother. Mary Magdalene, Janet, Obian to me defended. Yes. But a Cronfona Sanipiaso, I can point blank. So on your bonibia. Yes, she. Jesus done and he said, and who is that? And yet, on one who is nature, good. Jamaso, amen. Amen. Because Israel, Mono, said, will be son of Yashua, a treasure way and no man. No man.
So what you say? No me nipa ne yɛde ne sɛ ne dua so. Yes. Na wo ya bɔ duam. Ama wo sɛ defend Messiah there. Who are you? Say be so actually. Do share your susa was owura. Mesra wo. Me de mentimi nkasa si na be yime. Da bi o. Emu yire so pass wa mewu. Nso wudu wa henia mu a ya ka me. Amen. Wo je me so amepa amen. Ana ya su ka kira ne sɛ dia. Na henia mu ho na me kɔ asamado. Me kɔ kansam pa na wo be come ho paradise. You are the first person am do be call paradise. Amen. When you say kwani uja Christ. What you say? Yes. Jesus is jemu no. Na kwani nso yem say Jesus di kan wi. Ansa na kwani nso be wu. Wo je me so abepa amen. Me kasema tere wo. Jesus so ni mu. Ade no call paradise. Okwa no stay here. So we are made the boy and was a tra. We did the adjo. So what who said me Jesus, me not the boy any dear. And I would send us send you as well move for there. Oh, we move for. Amen. Jamasoka say amen. Amen. Trahan. Was an aqua was a quasamad. Na Christ drew somebody to do what panel. Was 30 or so in your own sampa. What Jine couldn't say a kuda. Anna. Ebiguha, nebiguha. Abraham more right. Na bonifo toto rotono. Nsu go left. Na Kristo ko gire kunim finfinse. Amen. Amen. Was 30 say what was so in your own sampa eba. Yes. Na Abraham appear, na Isaac appear, Jacob appear. Adam die. What you say? Wo mu tia samne sam so awura. Ya jiwadi kasa amen. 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 At once wa me kasema tere Yo. Na bodana stati biebie bodana ofumna no na biebie me nipa konkro a adeda no asori be yi wo ho di kyerate asefo amen atwa mu ko paradise amen jemaso kasa amen amen enti me study bible na me hunu se yenya pensu obi abaje Yesu Kristo adi a obeka wonsa go bu no wonkɔ hejis asama de hobio because Christian sama ho emeka nyam sem bio eza nyam samwa ekoso nyira no Kristo ni nam ye nkwasiafo yi mu ana ada ne man ye ni tumi dia ban yes nti sa ya ka na wan fa na sa o jawa sam sofo we wona be preach me yo Paul machine se wie mu ma Peter nso ma James ma adaba hu Yesu Kristo anim na yatemu e kan okora kire wo daba hu say Jesus Christ and abai na the last judgment nti according to Proverbs no wose ankwa ebokọ soro amanim difo kwati asamado e wase ankwa bokọ soro manim difo ye kase obi ye nim difo obi anadwene mu yade yabai ado no nim de onim ne oye enti Kristosom yan som ne biara oje me so amepa amen amen yan som ne se me kwa asori na me wi ane abehiem Roma afo bi suban asori na nde ye wo metum na nanu ante se wewu ye father bomas bia gire wo dem si Awurade me wi aseya timi ebi a wo de ebeduru so na nya mass na geography the dia ba ko am study amahu and say atranafo anamon say heaven krono mama nkyira wade na wonya atranafo atenaye atranafo atenaye say ay paradise you free paradise here the next town ayakoye New Jerusalem amen what you so amepekasa amen amen from paradise to what New Jerusalem and from Hades to hellfire if I can't samatra on there I'm one who say another me can't tell me some children no throw the final one not what you know who say the way you be an atemu on your boo
One say I say yes should be a konya baba besiwo. Ne asalai. No akopa yes chaw. Nya sa na te. Obi abawu boni mu bia no. You are fired. Cause asofo nyina abe bompa ya ma ukura empepa ubone. What you so amepe amen. Amen. Nti kachira nsanum fo se onyai. Na de ne be ko sheyim. Ai wo ya nyame ne wabu maten. Na nim se sampaka ni bi abu atan. Osofo bi abu atan. Apostle bi abu atan. Odifo bi abu atan. Obia na no kachira se dwama monye. Wanya ya do be ko bonsam jemu a wabu atan awie. Wo di opa manyai na bo dwama na nawu. Wo be ko bonsam jemu so ampa. Kosempa. John 3. Na men kasem bi ho. Yohane asem petram yansa. The person na no obi a wotie me na bia ne tie ne yi. Me si atamu no awurade obu. Yes. Jemeso amen. Amen. Verse 17 down. Verse 17. 16. Na sere onyankopon do wiase. Said onyankopon osi do wiase. So de ne bo won okro ne mai. What in the bar? What one ba ko only Jesus Christ. What na mai. Na obiara ogine die na anyira. Obiara ogine di no ya de opa no. Anyira. Wanyira. Na wanya dankwa. Obenya dankwa. Na onyankopon so mo ba ne wiase o mebu wiase. Mutie asem ni ye. Obiara ogine die ne nyira. Obenya de ai. Dankwa. Enti de wanyi na ni nso a. Oninkwa. Asem ni o. Obiara ogine die ne nyira. Obenya de abai. Dankwa. And the next ayimadana no. Na de wanyi na ni nso a. Oninkwa o. Ayira. To aso kai. Na onyankopon ansoma oba ne wiase se o mebu wiase atan. Na emom. So on fan so agi wiase. Ye ogine die no wo mu na. Osaka bi o de ogine di no o mu na tan. Na de onyine ni no wo bu na Na tan de dada. wanyi na ni no wo bu na tan dada. Se wanyankopon ba kro din no anie. Se fe wo usata mu no Kristo wo bu. De katra kramoni se on sakra na twen. O hwe ye pa. Wo je me so amepa amen. Amen. Enye gidie kakao. Yanya de egidie ni nyuma ane ye de ko heaven. Nti so waje Yesu adi a ye be hunu wa appearance. Yo. Ye be hunu suban. Yo. Ye be hunu ni yemu. Yo. And trust them and answer. Onim say ansanye. Jeremiah 16 verse 8. Wase nkonsanum Wase nkonsanum fo fie. Na nkonsanum ni entrance ni di no. Proverbs chapter 20 verse 1. Wase sade ye feri fo. Wase 20 Proverbs 21. Pujane sabiam. Wase ensa ye feudi fo. Na sade ye tokopeni. Na asadane tokopeni. Obi otomo ntentan. Obi otomo ntentan. Onim nyansa. Wote me so amepa amen. Amen. Proverbs 31 verse 1 down to 6. Wase masa hene lamwo nsem. Masa hene lamwo nsem. Okasatra na retete no. Ani kasatra ne na detete no. Wase adem me ba. Adem me ba. Adem bo se ba. Adem bo se. Adem ye furuba. Adem ye furuba. Emfa wo den mama. Emfa wo ho den mama. Emfa wo kwa anya de sai. So ye be ma na pe mammo a wu dam. Pao. Woni me san san so de masam na aba. Ande pa. Wo wen sabura no adwaman aba. Na ne wadwene. Na wo pe ma. To se mfa wo ho den mama. Emfa wo kwa anya de sai ahemfo. Mfa wo kwan anya de sai ahemfo. Ensa ahemfo. Wo se ensa wo hene. Lamwen. Lamwen. Na sai ahemfo so obra no mo nsa. Se wo no mo nsa. Ana otitiri so. Wo tie pa. Enye. Jeni ye. Nsa sa. The so you hene be very careful about that. Alcohol. Amo pedodo. Nkasa me di hene ntia wo se me we. What they say snap. Amo papa. Me di hene ntia wo se me num goda. Guinness. Ana Guinness ye moja dro. Ada na mon country nurses and the doctors. So be here moja yan twin Guinness in so. Come for Guinness man no. Na da bia mo na so blood donation. Abri kura Guinness ye buo. Anu so bu. Say moja dro dia. Den tin ye fancy ni paso. Yes, I me donate blood. Wase ansa wa hene se Oba no sa no titiri so obedi nsa dine chi. Woni se so hene no mo nsa wa jimi. Ojimi.
amra wo no ahyɛ no wo say tugu odane no we nana I respect you but try to respect yourself. Amen. What you must want me per amen. Amen. It's a croma and my one and say such yapia. No kwasem no waka no. O kasabu so ana wa yabo. No kwasem no waka no. Anya no na bam ya hu so ya branti o. You are trying to destroy your future. Wo dachi na wo say no. Wo say no. Wo dachi. What you must want me per amen. Amen. He said, "Son, Ghana, you two calling Sanifo. Oh. Na stores. Na Chroma crowd, you said stores near. Udru Kumasi Bantama. Udru Crow from Yatuba beating Bunsam Jim. Red Bob. Maybe so your X5. But say, Kosha, and come of foot to me, Sasani, local. Kramufu. The Fiada. No numa petitioning nanu akoko to Allah akbar abo izan sanu anya wiasefo nko na anu mo no creo asofo Roman fathers ebi wibi yes Pentecost area head what they say area head bi wi nyom tofo bi Bible say me ba hwe papa na ade abai en hwe boni nhia yes. What you must want me per amen. Amen. Monsieur be our dream, Sapa, Monsieur Sandy Panaria. And we are tired. Musa Prosifo. Ubitima ring, son, near Tetan Madas. Dream so, near Tetan Madas. No nippo should be a teacher for. Ubitima ring, some bang my tranquan. Ubijina school, I say I know him so. See, what in some biasi? Yes. Go say. Was it and science for? And so Benomos. So Benomos. I'm not to so bad. Through say you can't put it through a regional minister MP. But what you say? A sick of 4 bank managers, lecturers. Nah, no, Misano. Tell somebody was in semi particular or suffer. So be this suffer the Ankawu bar. And you put who we are remodel. We are Christian. See a name. There was here who were constant Koso. Jemeso, amen. Amen. And send the petition ordained Saturday. No one of them will free. None on no one sat, none of you free Marawash. No one, none of them who food. Said the one name and who was Fansadema dear or say, or say, will be some other honey. What is it? Canon Cobian accident, ni muabu, ni comua, Opesua, water, no man alcohol. Said the abaya on tipe no afam. To know sister obi akwako na pe awon no ya seya said the abaya on tipe man and sadene sana ye troy so na sadeno sadene na koye te se agodie bi na maba one mere wa o me nyina nom the say crowd ya dia sa betom ye se fra bibi asra a crew with my driver for Kuroma had driver for taxi drivers and a trot drivers. As Ray. One more chin to Chicano, a chibor dear car, clear. Who will be Hunanoa? What they are saying, Hunanoa and Hunano Chichi. Vow. A what be in a pija? Asra, go out. Asra. What you must swap? Amen. Amen. Me pese obi a wutie me tie ne ye se won pese wo be ko Jesus do the right thing at the right time. That's right. What you me so amen. Amen. Holiness is the great game. Amen. Bible says se kunkono ye nimu a So obi nso awurade nyankopon ani yes. na se de oba awurade nkyan se onhunu se wo ho Good. na ye wona wo hwehwe no na katuafo. Amen. Na ho na hwehwe awurade a wo hu no gide wotene. Amen. John 9:31 was in the enemy so nyankopon tie di bon ye ni. Amen. Na so obi suro nyankopon no ya de a wo pa tie no on awurade tie no. What you me so amen. Amen. Me pese me bu saw se ena so
Yesu Kristo pie na eden na abeye. Heaven is a must. Once me ba nyina metaka. So be catch us say heaven ni ho aboa. Me catch you. Your abonefo a ekobo nsam gem. Wo je me so amepa amen. Amen. Uti we wonom jot. Wo ba pa heaven akọ. Wonom jot. Job, be Job 49. Job 41. 41 verse 19. Obianti asemu. Job 41 19 verse 19. Was say ejatana free nanum. Jatana efri nipa num. The gentle to ye free nimu. Ejantu to ye free nipa num. Wisi free ni hwinimu tokurum. Nipa dasani wisi free hwinimu tokurum. Say esan ye lihuru. Say esan a ehuru. Ene ntatina ehye. Na home so esama. Me dase, me ti hoyi. Me sha. Me sha no. Ye kwafuo mu a. Wodofuo na wo hye na anhye. Ne aboa no ye frɛ ne tana. Woje me so amepa amen. Amen. Ye frɛ ne sai Tana. Mudi munim. Kuroma wa baka so nim tana na mfiri kuro yim. Wonim tana. Omunim. Wo pamafuo na no aboa no akuakuo. Yes. Na di jatum. Esen kakran mframa fom anasom wom. What you say? Pa. So what do you dwan? Ekogina wira dwan yemu a wonwe. Onwe. Opa wira mo no. So ndani padasani ko twitwa tawa. Wo twitwa wi. No abeko to say urade se. Muni diana ba na mo fana ha ansa yare. Sayade. Jasemani. What you krom Harry Jot. We are kataba way one of my Jot. What call you the kitchen? One man so Japan, ya ready, which ye na yet. A dano. Sana be young. Mammy Musha. Sir Anna so. We see who dine. No be behind one room. Now when you saw what a giant thing. I can see a bench. As you say, more down when was on the woods here, Puna. If you are the Anabaka, Obian, if you are the Pamno. once a book was your Kurano. What do a jack, a good abominable Boris and a barn appear? It did not be a one of Jordan, a rabbit trauma and ye. Visayani Pakurano, but be a wish yet, and a gentleman at the appointment. Some part of my camp. Some pa. What's a boy, my young fat type? And Shabba, be near so gentle. Young quality wish and my told them if you're so weak. Oh, I bet it. The Isaiah 65:5. Or Casa Tamutan or Bacatch settle. and come And come. I'm a hot tesino. A radisson hot teacher. Now you never gone One of the Bacatchos and hot teacher on a young crophobia. Well, we don't feel wish you. Oh, Jadari. What you must swam amen. Amen. On someone I'm gonna must draw to the Babu. Why not the body to I'm going to wish you that? Why not the Bankunim Kurumabomu? No, wish your friend of him that you're Triana. No, We need Bankuma win sit that. no, Bewu. None of me are me pretty high. I call heaven. You peer New Jerusalem. You wish you no more. I mean, kind of crunch. You can't burn a foie and I make a coron. Yes. Jamaso, amen. Amen. 1 Corinthians chapter 5, 6 verse 9. 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Verse 9. What's your dear your friend a righteous life? A we here. What's I say? Moon say One I want to let me know. Mama one nada mo. Many baby are not. I can mamma for. Obi oba my want Ne abosom som for for. so many Ne our say for. What is saying you want Ne our for. Koshini want Ne a marima one Marima. Ya ne marimada. Ne so want any man ne mada. Ne a refor. Akoramfo. Ne a nibirifo. Asabofo. Ntokapefo. Amimfo. Rinya nyankopon. Onyankopon hidie no nya da. Ote. Unya nti nya wadwen se. Wo resansa no awu. Mama ntra wade.
When you win out the hard, you could see what I had that cabacco. I'm an about you too. It will be a question for Mebo. Find it here. Oba ya the sandboard to be. Ya the sandboard to be, sir. Near the Abbey Ho. Near Trosso R I. One fans also P. As a trans say, rest in peace. Once I can rest in peace. And the Covinsani could the common. Jamasoka say amen. Amen. Yan sounds very beautiful. R.I.P. Rest in punishment. What's that the same spelling? Yes. The ascendancy song tells you the peace. R.I.P. stand for rest in peace. R.I.P. stand for rest in punishment. You know the same spelling. Let us hear. The same spelling. The Messiah would tell me now, and the Demia who Brasium, the kind of collateral. Heaven, your finance as usual. We are son Wakofa. Sauda Kobia, Wabra Bonnet. Amen. We should buy any home Kura a tomb and a cherry. I started the Amanco. That took a so far German for Sikadi, said the women answer. Yo. Apetesi kura auto aso utiaka. Enu a wonnom a wanim ntia. Wonum wie ya na ntasuo toto wurotwa begu wanum. Eno kura auto utiaka. Utimi free ha ko tua kotokoball, football. Ukotua gate fee no akwetena ho. Na wi aso na nsuo nso asa ya dan. Abo na do nsan ye said. The blue. Don't shot him down. Na nipa na chi no atopolitan no adu nsagu na no bi ayi o de sign Kumasi Sports Stadium Akwabi Sawa Johnson tinko abeto abo bi na president say bra o ma kire no ase die ne kura wase Johnson ana nka woto abo bi afa no ogina o ma sete ano na no mo ale o ma yire no soja ni baako wase no was a triabana now. Why is he no? On no say you should. What you saw me pa amen. Amen. Brother, my this lady a misleading. Maybe I'm a come as swadi and say who Christ. No who ye. Amen. No button and Abraham the work of paradise. Amen. No what to me free paradise. I can new dear by Jerusalem.